Odeyo. Pia. Dormaahene onsaji fu osi ade awiaje man bedu a otosumie. Odeyo. Aduana atwa ban brani ne nyanko mpasachie. Mwanyado. Aduana fu opiesie. Yera ye ma ochinkwa ewisi o. Nana sanya na wanugu so kan yen hyase emfa emfiri Suntreso ho na odi si maame no. Nananom Obahima otomre bia na opasa kakra. Okwa ne dom di nachi. Okay. Oduru ba bi ne sono biem ba na ofa na da no. Yenti ya onya da no. Ono da no be di titi be di jato abua so. Okay, na se eye dade. Dade ekwete se apasoa na. Apasoa sa pepe da no do no. Okay. Ne nana no odi ni da no kyere sono no so. Come on, ne sono ne da fam. Da na enye tuo nya dan. Enye tuo no. Ne be kum da nana. Baby be okum sunu twa ni ti no Suntreso. Okay, nne ye won Suntreso ko Kumasi. Pepe nti nananom hoso be kyekire ye. Okay. Nana kum da na ya osane ne baba ko. Onso baby abefre ni kumawu no. Okay. Ye de ne ye fre ni kumawu. Ye fre no kum da amamanwu. Kum da nana amamanwu. Okay. Ni beda no ye ni kumawu bia nko dua bia ho se we kum dua we nwu na se ho nyina nanom domafo na chichire ye kum da mama nwu na obekire mu ho kakra mama kum da no ye ne maame okay nana obia kum da no na se meshi papa no bi otimde da kum so no de na so mo hwepam enti se ayihene no sori a twirebo akodua ne maame duro ne twirebo akodua de ye maame wa mama nwu kum da na mama nwu ono ne kumawu na ne dini pa na efra ne dade behi dade ho ye abo nti wo do kakra bi a wo nuru ha ne duai no sika na hi enti domafo ne to ne dini enye bia ne to kumawu dini nti na tsasa na ho ne ye dade behi ena nana ne ka se ne nana kum da mama nwu okay